Sarah Husamnimu na yemungra yansam fofromu na Bono Regional Forestry Commission no one more archer tracks awodo ya enua aban enua yibi kwabrane wo mo park de agumu aban forest mu no wo makotwetwa sa enua no eno so aban ebodawro ewosa na ye no ho Adom TV etwaso Augustin Jedu Bono mantamu panyini a wada Forestry Commission ano ochiremu a wonom achire tracker na nnua ayemu ma ya na wodi free kwaye a ewo Bono mantamu honom tracks edronu baako a wochire ye no emudu baako na wonom eni nkrata bia na de aka nso no na wonom ewo nkrata de nenso nnua na egumu no na wawia bi aka ho nti take decision headquarters are made directives yakokota akwaje court order nti nnua so cast ni nyina how many papers ni nyina na ye no ewia emu kakra nso wo papers akase na sisi kwanche won nyina mo papers beebi wo ho a nua egumu no ene wo papers no e maache nti eno no ye bana se onua wo papers no ye wawa na se nua bia be fremu a na be fremu na ebeyi ni nyina ebi nso wo ho a ne wo papers no sha ebi nua be 1000 ne wo papers ba bo he na wo card mu ye bia be 2000 eno ebeyi ni nyina Ray Ekato aso se nnua wonom achire no Bono mantamu coordinating council na de bi ebeye nkunyane tables ama adesuafo na afi odi bi nso akwakoma Bono mantamu sports authority said de be a wode be nsisi adwumadi ewo sunyane coronation park na ne aka no nso waton ama afoforo the court na ma yakwanse ye meton ha ya ntimi fa ye penton nti agi a agi nware nyina fi mu nsam ne aton e de ama general public nti nua na ego sisi ye dibi ebe ma regional coordinating council ye be share be hand over ma honorable regional minister na omo de aye nkonwa ma schools Justin Owusu banahene Bono mantamu soafo wode nsem sei ene toaso Tibino kasa ya mia saasem ho makwa ho nkran emprenu ane chief executive officer akokasa me hwe ye wura niti wo na me papa no masoja fa be ka ye papa no police fo ho ama ye kwan a be fa so a e boy kwan ho ba na mom se musio kan na se omonsa kan de a eho emeyi me awoba na hene se me ye dwanto ahema se ye tuufo na wanti